Papa, me to almost so my sorry. And then 3 days, me name me birthday. But me bush you to give to Gumeswama. Abusuafo, me ni mo dia menka, me so me beka ho, e wa hwe nkrofo beka. Wa hwe om de bedi. Menka na, meka om de bedi matamu ntira. Menka. Ka meka de minyaye. Baby menka. Baby menka. Enka. Ena ya na di libere bana enka. Enka me pa cho. No, motwa no. Ana o pa na di libere na pe de do what menka hwe. No we ma to America, abusuafo de America no say, me busu etu odo sonkon. From me say wodo nana, me busu ye show me no, me hu bi da. Me yes say, me ye di ko mo say de na santwa ye pese wani je keke. Me ma me so mpa. Me ma me queen mother. Me wo ma me fo ma me bedu me wo ma me fo me ma me nana Me and I'm doing no baby girl as walk on our bread now Bobby 1:30 a.m. Oh, okay. Charles Kwajofosu is as a person. Unfortunately, we know of his music, but we don't know him as a person. So thank you so much for that beautiful insight. And I want to thank you so much for creating this platform, bringing people on who could incite us, let us know the person that Charles Kwajofosu was or is. We really appreciate the work that you're doing, so keep it up, okay? So don't give up. You're doing phenomenon, so for sure, summertime we should be hitting Miami Beach for sure. And Rita, Rita, you ain't invited, okay? Just send me the address. Don't let anybody know. Don't let Nanea house know. Only me. Me pacho Rita Crow maybe so what me can Rita you're not coming. Andy can never. Andy can With the special invitation. Won't come. Nania, I come to be on. Yes, how do me and who are fat is all quiet. One where the idea man no give you with him. Obeka Sagro no Obeka Sagro. What you say? Etinanea, me come here mini bar. God bless you. Awesome work. What is BS, good. BS, Yabaka Sawa, Mami follow BS kra. No problem. Thank you. Or family, they'll call me page and I won't you. Yeah, that's pretty blank. All right, thank you. Yep. God bless you. Bye for now. Okay, next person. Ejewa. Ejewa. Okay, Ejewa ni hodi your fancy. Atitini then TV. Atitini TV, what you mean can? And our Kin Kasa. Kin or Mike. Yanko. Ehu. Over an hour.
Sembi achi madwin kakra wofa. Oh, Sese dear. sese ofa mama akoso asemu ne ye mama bempoma. A celebration of life here ye be. They say I think say abusuan no mu ni personal life bia omo digiska. I say obia ye de opɛ asɛ abusuan ne sɛ obia I take it on personal interest na omo de some kind of bia medwin ho a metu a mentia si o sɛ ade na ma me Miss bempɔ Rao, ma Tia King. Miss Rao, oh, my number. And then many new no cray woman, no medium, an idea. Yenua na na amwako jumper odene ho ene abedi kojofu su ho komo ene ma bebre na akosua se wa ya wo yenim pa wa beka de abrempoma ye wadi nkomo bebre nti yen stick to it na wonya beka ho asematire me da ase next person next person abusuafo yetio ehu kasa ehu ene we ma mi si for mo na na owi a na mama wa kasa na wasi fom ya kura ya pon anu no ya nyame nhyira wo pa na ene mewura ahomasu saa masu anyo anu a enye na na nsuo be abode a na dai na kasa na mewura ho yie pa masu pa na sebe ene nkura ya aduru mra nka ya som no sebe te se mefa se nyankopon ye wo hye no te se nyankopon enwum tuo mu e wo Ghana afa na nyina na nne aba ne sei obo a wo brother e ma ne yeye na ehu nyame nhyira wo pa ma follow na enne me yeye na me wo bedroom me yeye na me hu se na de me follow ayi nsɛm a mo ka no ene me wura ho me didi kura me gya aduan na siro oh because kafra wo hwɛ obi a wabama Ghana de ne wura ho de nani wonya ni dasoɔ atimi ato nwom ama saa nipa ne timi tie ne nwom ma ne wura kyekye ne nne sebe de ɔman Ghana de yɛ no but we de mesrɛ mo fa nkyɛ me na that lumba anyɛ lucky to extend say NDC na ɛwɔ so me nyɛ sɛ meyɛ politics but eduru mmerɛ bi no na akɔyɛ biribi a sɛbe mahama yɛ na fam deɛ nanso nipa ne bi wɔ mu a ɔmo adwene sɛ sɛbe yɛn nyinaa yɛnim menka nkɔ akyiri nyame nhyira wo bibia na ɔnka wo bibia ho yada ase nsome da ase bebree nana emi ani nkira nana na yenya na kokoda papa ehu yeah me do bibia so ase mo mutasa na ekɔ secondary school ye bitu kwan asa be hia mabe ne first manager me ne nante along the line me sign ye ekɔ na ni aje so me nua prekope ekɔ ni nim ye kɔ Ghana kɔ holidays emi ko hu ya kyese babusuafo mfa ni nyagro ono ni sisters sister akosua dey for si omunyo obi amfa ni nyagro ya se wunia say ebe film na experience bebre ensema ekoso wo Ghana no bi a me wo Ghana bi aka me de chance na akwantu mti no ase ya na ya edi
me Ghana ebi anka ntoko amekono ebi no de omukono nke me kasanka ebebruso but ye nyina ye paibo edita actually say di kan nyame mi ehu di ekum no ye toso nyame twi o ma so no mumra ma kire ba bia de ne to ye na ye man of befitting barrier a year celebration of life here basu weekend obi ene omo keka nsem wa na ye nko pe ye no kre ne mfa nye emane nkosi yakopon na ngse nim se ekon na ye nyina ye kono ye konkopa ne be wie yie mo amudi team na nim nyina efimi nya da sebre kwa me so ekosi obaa tiwaa because ashanti make intram kasa me na me pese me body kasa me body e doso kwa Kristo wa obia munyina nyame hya munyina yemfa no kre no yendi ekire mpa no kre no na esia yenyina dachi yenyina ebehia ne yakase nyankuso de nyankopon no anase master bi ka kire na yo say okupa no kwapa mu akwapa wadi kakra hu no kre nyame so bebo ya ba so say yakon okupa amana kusi timida munyina se mu amubɔ mpa ma mu amunya kwan kasa ye nyina se munya kwan kasa mu nyina metamu ase da che nkomo ne de dɔso ye ba be didi wo ho bia e bia ye ntumi ani ne hu amama keka nsem bia de kofa akona nyina amam de abahisi so na nka me pese bi eti metamu nyina ase ehu Amsterdam for so ya fe o ye no na tikroma wo dwane akɔtra America na mo bati minka Tempo bombu iko mami entra su biemu nana mo bati mi nana once America de bia ni si ebe for me ko Miami o Amsterdam Miami ni ho Miami ni de o se o ka ho asemu o ko half no ma ko half nana nyami nshira o ya da si papa God bless you sa unia tam no kura me de frɛ wo no se de o si James no love you ya de wase wachi unia do se ye busua ba ko nyami nshira o nana ya beka sa good night mako America nkuru ni bebire so maami mi nyanko timpa cho ka che mi ni aba no se o invite me bi why me pa cho o de me koba na se hoya me koba na se hoya memu aso ate honya de ya me ma wo nko why okay good night my brother nana ya odine nana ya mo akujampa obi ajo so ya das bye bye ehu thank you so much odine nana ya amwakujampa afa mu ana mo pesa mo frɛ no mo betima frɛ e wo line so line mu da ho na de to so biem o kire nyame ya adomo a maami akosi asewa besi fom enti anwumre no nsia mo airport wonyama gidi mumfa odo momome na monko hia no against enshow kowuai entwawiyam akosua papa bi ba de onyame asira no de onyame asira ne ngo akosua de wo ho bono a na waye yie wo ba full vim mumfa nko hia no 25th ye court munyina monko twa court da no nhia na ye wie ne nyame ye ya dom na adom bi dum ye ne ye de hye yensa mo twi mu so loku papa bi mo mane ye mane nyina sisisu na bibia anya kama celebration of life na eba so de dey mo a mo bua no ena me kachire mini aba ko frɛ me sika sika ne nsoyi obusa am sa akasai me bo kire no se me sa de $100 ba beto aso ma me nyame nhyira wo a wontua ye tua na wo ka ho bi agro ne be ye de Womumpeu onyame nti baso udo nti nyame onhyira mu a mopesa mo kabi no monfrem na mon kabi so obi ani wo beka bi biam dia charity yampon ana obi gina wa won kabi o kabi yampon Edumo when they from we what TikTok ni yampon ani o mun kasa me yankoi Grace who was one okay if wa kasa
Hello. Hello. Ya mafia yetio. Hi. Nami tira mu nyinaa. Madam Wasisa mafa me member line so that the baby na you were from home first time. Me how TikTok and internet so ye adwuma nti Madam Wase. Deɛ mɛka ne sɛ Nyame ɔnhyira mo. Ɛne apɔden a mokoma yɛ maame, yɛ nua. Efisɛ asɛm yi mete wɔ YouTube a na mehu deɛ originally no yɛ kasa free till sɛ mebehu TikTok. Nti ɛma me follow ɛyɛ emotional papa. Efisɛ sɛ me maame ka baabi na obi ka baabi na sɛ nneɛma bi nkɔ yie a bibi spirit bi tumi ɛba wɔ mu ma ɛtumi fixe nneɛma. Na menim sɛ saa spirit no ɛbɛ continue sɛ bibia ɛbɛda din. Na sɛ ɛba wɔ mu a ɛyɛ den paa. Na mehu bi da. Nso hwɛ sɛ spirit yi afro asra biara. Sɛ mekɔ internet so no wunyame, sɛ mekasa wɔ out no wunyame, da na ma yɛ din hwɛ. Sometimes no ya na kasa ni bi ɛkɔ so a ya na ma wutimi yɛ emotional ne awerɛho sɛ wunya ya nka waka akyerɛ nwa ɔmo nto ɔmo bo. Deɛ mo yɛ deɛ Nyankopɔn lumba, a spirit ne ne yere, ɛna ɛhyɛ mu nyinaa mo den. Omo mbɛtwerɛtwerɛ nneɛma bi a aka ɛno deɛ ya na ɔsɛ yɛyi no ɔmo nyinaa. Ɛno koraa ya na ɛyɛ interrupt program no. Yɛbɛfa deɛ Yesu yɛ papa Yesu ɛbɛyɛɛ no nyɛ deɛ di nkunim ɛwɔ bɔkɔɔ so yɛ. Nyankopɔn nhyira mo ɛwɔ deɛ mu yɛ bia. Na ɛyi Yadase. ntoboa na meka metwerɛ a ba obiara ɛmfa wɔ other group. AI atare a yɛde ɛhyɛ yi. Ɛno koa mpo koraa no so obi pɛ sɛ ɔhyɛ bi na ɔde to ne profile so a yɛbɛtumi de ayɛ contribution towards nneɛma a yɛbɛtumi de aboa for transportation ama adɔfoɔ no wɔ Ghana. Wokura wotua $20 na yɛde watare hyɛ na ɔde to profile WhatsApp a ɛnika. Yɛbɛtumi de wei ayɛ contribution. Nti mondwen ho na mohwɛ sɛ n'ani kyerɛ nsi yɛbɛtumi ayɛ a bɛdeɛ meyɛ ready sɛ mede me picture bɛba na mode bi ahyɛ me. Na mede ato me profile. No problem. Na What mede you say me ayɛ picture ne bra. contribution. You be a man. Why? Nti number You be mawa. You be mawa no watua case can be. What you fabra nwumre ya, on sabeka na nwumre ya na watua case can be. yo mpaka Why? minim Yeah, they are fair here for. minim baabi a betimi asɛnde akɔ ɛna matua The number J patro me plus 1815. patro me bo Number no was be a tre na to. Da bia obia ni number e de to okoba abusumi nwotwini plus 1 obia nkyere bi muntie plus 1 815 210 9437 plus 1 815 210 9437 studio line odi odi picture ne ba na watua case kan bi ni aye your pen ni ayama US me pa cho han. oh okay all right me were US nti no me de beba Okay, na that's nice Fabra. mon spread it wo other line me try obia enka hwe enka bibia but these are the things we can use to do contribution 2020 metua bi wo the other line I had your Vim lady a line or so. Your friend is saying Pukra. Me feel it. Tiwa. For transportation and other contribution I pay over there. But by my dream say you bet me this entire shisha. What person shot a contribution $10, $20 added to transportation or to support the family Ghana. See me that was Yeah, that's it. Me ba cha wo pese wo donate buayen e wo ye baase ne ho no number ne ye plus 233 244 288 499 plus 233 2499 edi ne ye Monica Efriye plus 233 244 288 499 Monica Efriye abusuafo
Some more casabi, and I'm wie, Yanimo, Mummy, and that you will be quite Juma, you are not you could depa. No, Chinamia Duma, and Opano so, you would ye wa, ye de bebrem. Mammy Akosia serwaa, or Chinameboa, and you may not see no see from Muma Airport to Wanyama, Nanya fair. Celebration of life no air basso, Bibia no besisano. Yes, Ramuamu walk maseno. Monko boa for Sina for su 26 no. Na yenya ne bako fi kwan. Na 27th yen nyina ye dum kran. 28 ne de ahyehyes na 29th na twato ne de ebe bom frete. Aha NDK Studios. Ene minimia na yaw amoako jampa. Ena ye betwetwe nkomo. It wasn't interview by na yabusua nkomo. Ye tete niema no. Ye nkomo dada na kodofo su wuo na. Di akosua serwaa ye. Di abrempoma support ya o ye. Ekwa di abusua na faso. Emu oya. Nanso ye beye ne dan. Ghana mpanimfo antimi amfa no kure ne me se. Enyina ho anni no kure. Ye di sankomo ni nyina. Wo a wanhwe bi no. Ipacho no aba bihwe bi. Wa bra obekọ YouTube NDK Studios. Wo a wo ha on subscribe wo me Mr. Subscribe ma me why na munti ena da bia meeting pentin kwa me wa ha. Even TikTok no kra ye subscribe wo ho. Subscribe wo TikTok ho. Na mo like me shows no. Na afi mo share na mo mane nko biase afa na nyina. Medam ase se eto ye nsafra mu nyina mo beboa. Ena de mo ya de amana me wira hopa. O chese flower kra enkomo no so de. Na nkana na ya mo man flower, mo man jeta. O correction kra manto. Na nso anya hwe. Minim se da foforo no obaa obeche me bibi ama niam nyina akoye. Onyame nhire obi bia. Munna yi ayeka. Ehu. Na mo bufuru kra me nko kra. Me chabe I promise to say. Nyame dom. Person. You should say very sacred away from the crowd. Me ran few me ya say ohun na ye me nwanwa papa. Oh, life, are you aware? You said your life. Very well. Master said, for instance, Adolphine and you said, the engineer said, Uber for Bonnie Biasuda, Dibia way, any position away, sir, Ubi and you be grana, Munchi, na Unye, Uki, Bia, said Uber for Bonnie. A Juma edi and a quacky, papa. It is you are building a future, posterity. And yeah, now some can or Chinasibi. So try a sapa out to for that team and that is what you are doing. Now, your message can say, confusion can be none make another platform. So, say, message say, wouldn't come over because when person would be OPH, it's a BN by your Mukundokwe. Well, I've been on my own tiwaa, but Mestre said, Becca behind closed doors. Now, in Cambodia, because we'll be our strength. Juma will be our division of, we have something called division of labor. We'll be any strength, what they can do as well. Be also the city. That was it. Kasa, obi na kasa wo yin so. A division of labor will be any strength, will be any weaknesses. You're sure, sir. Will be any strength because we China will be any strength or will be any weaknesses. It's a message, Kasa. Now, message on chill, Yansemi Boakwa, Yansemi Pa. Then, sure, sir. Because with DBBH because of then I hope but so we try a support to for Dachi
So we have society, we have morals, we have ethics, we have standard, we have practices. Beer, you say na bobonita, and just say, some who can say we are perfect, and I mean, say we are perfect. But some you say, you know, about chronocra, you to say chronoyana. This is the question I keep asking. Some you know, so we are confu, it is actually some your confu, you actually so confu, it you to say chrono, papa. It's a dear. You have to say, yeah, papa, yeah, Bobano. We cannot accept say because why? Because my yeah, papa, and then a dear Boban. That is what you are fighting for. So that we make a society. Hey, our Royal Highness, our Kwaba degree, na echino, Medasi. Papa, na serwaa, mano, one kasa, minim so ye wa family, but serwaa say continue. Na misre mano so omunti futu, we opinion, unto obi upen okre, upen kabu. NDK. Papa, God bless you. Medasi, onyame nhyira. Abusuafo, ekwa oti se de awie abubuano. No. Mom yem fancy. Anoma chale so ogebo. Medamu nyina amasi, onyame nhyira obi bia. Aha no kura fie, o kire nyankopon ya adoma anopa. Nonso ne fan be sa bia hia mu biem. Ye be check ya se ye benya abusua no mu bedi nkomo ni bia. Ye de yensa be kan bia ne be baba be didi nkomo. Onyame nhyira mo anytime time chi da bia. Munna yie.